new site honomwa ema remfise operativo 5G ena mizo wunya bia asem no wasi ya Bolivia Enterprise software alignment ho a ye ne multi home ana di ehwane mu wo kasa na bu anasa ye den yare be na jeje wusa no so was herbal clinic ya kire se ohim school jansen ye ben barekese na face barekese nso hora no ye honomo a ye adwuma ema remfise of course we are the fastest internet in the world cloud internet and yes ye mo amaniesa Tabita clinic nipa na wuwie Tabita se momfa nambra na wonya adwuma no software alignment ho no a takwa ye wo ho takwa de so ho na afesu sunwane so yaje ba bia de aboso ye live e wo Facebook and YouTube no so adwuma Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 e wo sunwane and afesu Sompa 90.7 and so e wo bono apoye famu a yengina yaka bomu information centers bebre tire chi a ewie ye den sam no ma adesia edi akoniaba afei ye hyansam no ase wodoma nkoma bore boss ro na obo asase no ma ye japade enti ba bia wo sa abre hwa asase yantam ya eda ho no mu a ewie ase nyina woda ya yayi ede asi ho na ye de kai sa enema ni nyina de yedi hunu de yedi yemfa yani hunu de enkwawom ene de enkwanimu ne nyina kabomu ene ya japade a wodoma nkoma de kye ne a yede yani ehunu na sade ebeye na eda no duru a yebetimi ahyemu kena na yetimi ate ase yenti da no duru a na je se wiase nyina no obia ede ne ho hyem ehwese yensu ene yembaya hodo a yeda na die no ensei ajapade ya sabi enchirima ema meto empo se japade no yankasa yefa kwan bi so na yesai no a ya ne ewo haw amane susuampidie pa ewo yen abrabo so Ghana so yeso yede ho asem yie pa na enkomodie mu no ane ye ne honorable Osei Kwame Malik wono aye assembly member ede ma de sie ya wo onwabe electoral area ya ewo atwema ngwabia jado north mensene mu wo asante mantam ne yebusa ne se papa ene yesusu ye de ho asem o na sei na wohwim ane ade no amanfo su ane won ban ya woda na de wonsuo no ho no tetere o se bo Sompa 93.1 FM mo muntie amanfo su ane won ban enyenyenyenyenyenyenye ya wi aboyentime kansem pi empo ebi wakrobo samu na edansuonum na akoya sam tenten yebedi nkomo bi na yenti ona bo frankansa no efia no a party nsuno hwe a mo se Roberts ene mo ni ade ene pampers mo ni ade a nyina na be gire nsuno ni so na kakam tsna kanyina ne se na tsra wo mo a omo the man UGC ene magazine ene mo ne hye no mo tsane ho na nsuno a sutina e ba ni nyina e ba wabe so mo ba omo tunya megu ma mese ke no me tiano sabe media assembly mine sama from the dia assembly mine dia no maye dimi gusoso a metu ho so na mo DC no so mo so also buame ama ma atusa ne mani nyina ase nke bese si am no kasei eye Ramadan ojo o wa bi shuma watch down si am no kasei azma nyina wa mo ye aduma si ano ana no apra no for so munyai so wa nya ya ebedu ka ebi no wa hwe a insuru be ni suanom me be ni suanom e so ni insuru a ena mafe ena supply o na so si ante ya kini nyai na se ya shautu na si ya be yen se be yen se be ni suanom na se so mo munkoti sa asere no mo football ani adi me gusu mu nyina no mo munkoti sa asere no mo football ani adi me gusu mu nyina no mo nyai eni ya etwagu ye eye wonabo Osei Kwame Malik wa assembly member de ma de say ye wo wabe electoral area ya e watwema nwabiaja north mensene mu wo asante mantemu yenin komo kakra wo sansensem yi ho wonabo Dr. Henry Kwabena Kokofu wona ye panimpa edema EPA mira erade asomdwe nkan wo enkan so wo yineba wa pomote say doctor adomne private eye ye pa wala ma doctor wi de ye pese wo boa ye na ye di nkomo ne ye te niam bi ase kakra ene eye wi ase nyina da ya yidi asi ho de ka wodoma nkoma japade ya wode ama ye important ne ade wo so na wo ye pani pa ye ntimi ni nkomo ebra ye be san wo ho ene no wo hawo ni amane ben ene ya mo famu
wo ye adwuma no se mo bo potam ho ban wada roma ma me share tiefo adwuma na edene ye edene se Ghana for ya so den na ya so edin nyina no so ne se ye mpese ye bedi mra so na ka me hunu ye mra kura na uni so a ade e be ye fi na ebe ha wapo mu den die ti se ke ye me ni da ho enu ti ya fatu ya so ye be peja nkomodi enum e de akọ de ka se friend awareness no afi nkyerɛkyerɛ education na yahwɛ sɛ afi deɛ nipa benya ho ne ho ntiaseɛ sɛ plastics no ne ade a ye di dwuma wie a ne ato na sawra ye gya ne saa no na esisi ye gota ema nsuo yiri fa na yehunu ye ho ano no ye bɛpɛ no kuma sibrɛ afi we kuta hodie no ɛyɛ ne sɛ ye makasa no nyɛ tintin pii sɛ dibia ye no no lemu mi mfa yensa nkɔfɔ action na abra ministry ana minister ebe roll out plastic policy we are implementing wo man no ebe hu ana montuo papadi a ebe boa ama obi ahu sampa omani ani abre say ebe ko atia sa plastic pollution na koye kasa tintiri bebrebe any workshop bia for me ehun ni bia ya tra ho bia ya drone ya action nti atiefu ekie me obi biara sɛ wote taxi mu te trotrom wokɔ afuom wote office a mmerɛ no adu sɛ me ne wo mmienu yɛde yɛn nsa bɛstom na plastic ɛkyɛ ɛho ahyia no yɛnyim firi hɔ deɛ wobɛtumi adi kan yɛ ɛyɛ practical ɛno deɛ ɛnyɛ den koraa ɛne sɛ ɛmfa plastic a wɔyusu no baako awie wokɔtɔ ntenam kɔtɔ dɔkono yɛde dɔkono no ato plastic baako mu yɛde ntina mato baako mu yɛate mako nko ara ka dɔkono kakra wopɛ di nko ara awira bɛyɛ kyɛ ho ahyia yɛntwa so ne yɛnte so fa wo kyɛnsee kɔ yɛmfa aduane ma wo wodidi wie a woahoro w'adeɛ wode asi hɔ na kama wokɔdi dwa plastic bag wie a woba a woabobɔ ato hɔ berɛ bɛdina mmom sɛ wobɛnya ntoma baage mpo a ɛno ana yɛsusu sɛ mɔm yɛnyɛ na yɛmeyɛne nkɔ so ɛne paper bags wei nyinaa yɛ ade a these are actions ɛnyɛ kasatentumi de abie you roll out policy na yɛbɛhu ni a ɛwɔ mu na anim yɛn na yɛnya rule yi kura yi saa nkutahodie ne da wuba a mobɔ yi ɛkyerɛ sɛ afei deɛ ɔman no yɛda ayɛ a yɛnyane ɛwɔ plastic ɛwɔ hawa kɔmayɛ doctor yɛnhwɛ ɔwabene deɛ ɛyɛ ade a Ghanafoɔ wetumi aka sɛ yɛkra ne yɛahoɔden paa no ɛyɛ ɔwabedam no wohwɛ sɛdeɛ nneɛma si teɛ no a yɛbɛtumi ayɛ yɛsesa nya adwene kakra a yɛbɛtumi ayɛ na situation ɛwɔ ɔwabene ho no te sɛn bibiara ni wa ɛka sɛ yɛsi adwene po a yɛntumi nyɛ ɛfiri sɛ twerɛ no meyɛte aseɛ sɛ onyame bɔɔ yɛ nipa sɛ ne sɛ so na ɔma nipa adwene na ɔma n'akoma ɛyɛ boapayɔ ɛne aniamɔ ho ana yɛgye atom sɛ yɛnyɛ ne yɛsɛ fata na sɛ yɛn nyinaa yɛte aseɛ na yɛde nyamesi no atena yɛ mu ne ayɛ nea ɛsɛ fata a adɛn ne yɛntumi ɛnyɛ ɔwabensi hɔ bio wo wei nya ade a wokɔto bena ama obi foforɔ afiri baabi abɛyɛ aboa wo nti ɛyɛ ne ayɛ asɛm nti nkutahudi a yɛdie ɛne deɛ yɛka nyinaa abere a mpanimfoɔ de yɛn nsa egu amena mu na yɛatu nsuo no na yɛhwɛ sɛ ɔwabe emu bɛteɛ na aboa yɛ sɛdeɛ yɛpɛ no no yɛn nso so yɛnam ntuo sɛdeɛ yɛde kan de ho nkɔmmɔ no yɛhwɛ ne yie na mmoa wone obi nam na ɔgyae plastic ato fam a berɛ na bɛti na wobɛtumi kora fa hyɛ ne bɔtɔm aka kyerɛ no sɛ ɔnkɔto ntwene saa na yɛde yɛ yɛ ho a ɛbɛboa asɛm ti a da so na yɛ dɛn hello doctor mepa kyɛ afi asɛm a na ɛda soɔ no yɛ sɛn tim no yɛ sɛn ɛyɛ plastic yɛsɛ yɛmbiti plastic kyerɛ sɛ yɛma plastic waste no ɛnkɔ fam koraa na mfiri yɛasetena mu ɛne yɛama ne hunu mu ɛno nti no asɛm tiatiatiatiatia plastic so deɛ obiara bi osisi a me ne wo ka sɛ studio a wowɔ yi mahunu sɛ wasoma me akɔtɔ kɔkɔ a atoto abrɛ wo ɛwɔ plastic mu plastic black bɛboa doctor ayi mizo ne 5G ne drinks na atwa me ho ahyia o ɔsɛ
ya special drink bi e fa ni mizo ni aperitivo ne bi atwa me ho ahia Nan plastic to me boa. Ya had that package no kama pa. Ewe ya na ya mo to ade. Me see plastic to am. Wonu wie say kin. O matna na patu that bina. No ya tro ho plastic bi em tro. Na ayi the ono so be paper wira no. Ono so fan to that bina ya tro ho paper mu. Na afi the ono so didi na aduane bi ya sie mpo aka. And also on fanto being a natural organic mu. We need a friend of segregation of waste. Young waste no mu. Na banisa one the plastic and then pintuano near the air juman. Or banner sad at Tiana wing one woman or my subject not the air juma. So na ADA canina frano and my woman pa air recycle a bone cat the my jumano suya ding. And you see segregation of waste. Idea in pa abra yedi plastic won komo. Doctor Eradi asum de nka wa wiye yo yeda sepa. Enka so check. Ma sepa mo pra de mo be otu fo am se mo. Aha sompa o sompa. Sompa na sompa so pra se mo so mo be. Ade so am ne me hia de ze be. Ya brafie doctor ya brafie. Ade se wa ofie. Ya brad bia betwam bia ha de se wa ofie oba o mo ago wa ofie. Ya bra da se pa doctor. Mo ma me kes kada me. Yeah doctor. Produ editor be fra osisi oba sani obi why. Drink nu kokko da be na otwimi enu. E da se pa Dr. Henry Kwabena Kokofu ona ye panimpa edema EPA awiai ona wona ye disa nkomo ye ka go se wote yenka Sompa 93.1 FM Sompa 90.7 ewon kranza bro apoye FM eno achi ukosunwa na yakwanya akon ene ne dom no so kuram Sompa 98.9 ye nyina ne aka bo mawiai ye den sam no ema desia edi akoniaba ne babia ya wo ye kweyanim yanyina mu wo apomoden ho nsam ho anenko emfimfini mantamu Cape Coast Metropolitan Assembly ede mpotamu siesie dwumadie bi ahwehwe so ene na no memene da dwumbu so mene da toso miensa frefro bibia se womra montene so ene gotamu ane etete eho ane prapra se de be ya bibia ebetumi ayakama na eho ate na dwumadie no ase ena kane mrahye bedwani ede ma Cape Coast North abato mpeso so ma me Barbara ahya ayisi kopiemu wo hobi no wakire so no de ebe no hunidie dia na ne je ho ye pa na ya hunidie na mana pomodin pentia obi onyima ye djube bia ni de Barbara say oh but no dey ye bit say sie yen potom ze ni pa bia bitim papa o stand the first impression obi bu the first time obi o create an impression about you it is obi became closer and ka say kra o show environment no wa judge we say kro you kra wo bobo mo dey na kra wo bobo it is sanitation people dem akomodo but na me adum na so one mandate the second time I mean a situation na o ma once wa na ya manage or they regularly or they part of us I will do a lot of education, advocacy. In my Barbara Foundation, you there. Environment, you know, you're clean and where it's moving or you're next to godliness. Yes, you're Christians. Yes, you're Sompa. One person will say, see, one betom on no better. It's you know, I will do a lot of advocacy, a lot of education. On Sunday, my area say, Yakasa, you woman. Say, answer, not the way ye hands a man. You must say, highway, we are said because we're one and what baby I do. It's the first thing I have to do in there, or they tackle the way I say, not the way I get. And this is what I want to do. That I mean, I do know my mandate. Nipo akasa ye ayama me Barbara asha eyiswo no na kane no ro yemrahye bedwani edema adehia omo Cape Coast North abato mpeso so wie ye na onimonyamfo Moses atadodo na nim se fra no Jaru enso ede kakra eto so sei
And so now I'm not the Biafra. Other well, it's not no way because as a man said you, Sibia and the Bien said, I can tell the air man or the Biafra. I was on the whole day in the Bia. We can, I mean, the extra two so much prior to see. By Iowa, the two spear almost 20 to Walu. And with them now, almost the 30. But almost 10. I mean, the buy. Papia can say, Mutan Momonchan, or you'll be a mobile one. No, then, or you must my hand. Say, well, we are doing more community the man. This will be damaging that man. No, so, what you want to do? Onomonya for Moses at Assemblyman Edema Deshomo Abra Electoral Area. World Bank Country Director Ewo Maimu Pierre Frank Laporte. One in some trough for AD and Como. Na brother one in some trough for AD and Como, what the Assembly to join the watcher say, or Monsusukata humanity and Omo Adebi Pa. Na Adeba Kwa, M1 more minusika summon to me and Koyeno. Ayatrese Adebia, a yadia, a how my munina, and saying, we share a ordinary atra any senior, and near Maha. What church the much ampa, or munimini or moka. And as some no more canons, a sisuma who say, as some no war canon, way, our dear and fatu or they can't say some, as some no so your pepe. Now, would you tell us to dinner and someone, no, Bobo? Those contracts that you've signed, those PPAs, are just too expensive. Too expensive, and the kind of PPAs you sign is take or pay, which means Ghana is paying to the electricity that is not even being produced. You have double capacity, yes, over time. The usage will improve, so your excess capacity will go down. But the fact is, in the last few years, Ghana entered into some PPAs that were the wrong types, in our view, and at the wrong rates, at the wrong prices, and today you are paying dearly for it. And also, it has an impact because today we're talking of green, clean energy. Many companies want to come to Ghana to do, solar and all. Yeah, government wants probably the best thing to do, but you are still caught up with those that you have to pay because you are tied up in these contracts. So you will take new ones, you will pay. And here, a World Bank Country Director or Omeimu Pierre Frank Laporte. Na enuachi ani yesema ye nim kono kakra wo saa asem hu nti ene owura kwadwopoku ye wo ye obi ampempi no yetare ne din komo e wo afidie isu se koba se bia bibi etere yadwenfa ahoɔdene anu mu nsensem a ene ye bo so opani poku so opani ba bia ya baduro tie nsem opani ne kanu a etesen. We've never had a proper plan for the energy sector. There's never been a proper plan. We wait till we get into the problem, then try to do a quick fix. Remember in 2006, 2007, we had a small problem. President Kupo brought the 1 megawatt plant. Then we fired the ball. We didn't solve that problem completely. Without looking at, okay, this was just a symptom of a problem yet to come, so let's address it in the long term. We took our eye off the ball. In 2012, we got stuck with power crisis, which we had now known previously around 2006, 2007. Nobody planned for 2012. So now we got into 2012, and because we were in the crisis and we were dire, we signed all these power purchase agreements that was expensive, or should I say it's expensive. Everybody tried to talk about this excess capacity conversation and how our debt is part of that situation. It's true. When you started off with PPA, we were paying for power that time we were not using. The excess capacity conversation is only true for 2017, 2018, 2019. By the time you get to 2020, the capacity conversation has gone away. It no longer exists. Because 2020, you need to start planning to procure new power. We've gone 3 years. It is actually talking about procurement of new power. There's talk of a new plant in Kumasi from Ameri. There is some plants being coming up in Kumasi for the Kumasi enclave. If those are become on stream for the next 3 years, then we can probably have a problem. We need to have a proper medium to long-term planning when it comes to the energy sector. Ene ya etwagu ye eyopani kwadwopoku worona ene ne din komo de sasem yi emaye. Dom kase ne ba no dani ya ono asan ye soafo a wo hwemra hyebedwefie hu sensem so eyo no monyamfo oseiche mensa bonsu na nana pe obepie mu e wo Sompa FM ye fie kase mu ha sei ene oni omanhene ya wadubo ache obisabisa ne sama hodo pi ene ono so bie nsem no so e de kire ye enkomo ne mu na beto odwa sei
MPs ahodo bebre no mo mrahye bedwafie no so ma kire so mo ta Dr. Baomi achi a eno kire say MPs ahodo ni na e na akota Dr. Baomi achi ebetimi so abasɛn eye nipa na akasa san krankra no wa kire sa no kwa wo Dr. Baomi anu nti wa kire sa no kwa wo beta na achi MP before wo mrahye bedwafie no yen kam mu ka say ye support obia ya adwen bia an assessment and be kire say bia odi we o support we and be bo na say mo nti ankrankra bia wo no ono anepe na wo bisa say is it because me oswafo nana dadan kwakufu ado abam tina me endoso dosabel ma ko endoso dosabel mi ana eno so nyana presa so abo peter me so no say oswafo no the energy minister oswafo kwakufu ado abam nti abra o say asare ono so we deputy ministers or finance minister one to be MPs no and so omo ayomuti ayomunim say omo support ala chamati what you say nti obia mfa ehye bi ma obia mfa tapon bia ntu bi so because take it decision me metimi aka na say enipa wo ha aduasa enwotwe a ye form majority caucus of parliament no mepa kan tesi ni say emu wo ha dunu minu 122 Sompa FM have come out openly to associate themselves with Mahmoud the flag bearership yes sanity and she be any as if you gan pen with ni fufu na ne kakako train obia wona hode no ken ne ye fon ba me make consistency so wala kan ne ma waye o party ne krakra mu ana de to so se so me interchange no bosume anasa na watwan ye besimu ye contractor beba so abaye adwuma yeni aye so me run about o se sika president betwa ahomamu ni nyina I make discussion na e ma na yesa o ma na jefi o mo so ene ye hwe kiransa aba parliament so ma parliament ayi bibia wi president Sasha ase so ya jatum nhihye bia ne makane ya enso afei na isa ya mencha de ne se me second ye ko se bi jefi no ya koji sika bi because so me de ne sa na ne ya koji sika bi se ejuso ye dualize ejuso kwa na akosi kono echeminu akosi kono se se ye nim he ya chemu akosi efrancho nkra kwa so de ni si ejuso ye se ye de toaso akosi se sika ne ekogi fi afri azim bank ende na aba na ye call parliament no ye kase dedi so am interchange no ejuso de ni hia de na so hia pa na enya nko sha ase ne sika ne da hon de ye nko yi sika ne bi nti parliament a ye nhyehyɛ ye se ye nko yi sika ne mu America sika 75 million ne fa me hye so am interchange na so am interchange no so ne wo akwa mi no bi ne wo ancillary roads bi a ye be ye nti me sure se nko si fiada hu e be next week Monday Tuesday wo hu world minister oh asa sika no omo ya de sa rules ne show monsa rules no e kwa kosi so am interchange ne na kwa bi ne from traffic light some say be ye flyover bi o ansana junction Sompa and also e bi o hosa what it means is that free bantaneban o betwa e kwa no akofom kakra e bi afase ne bi afasoro o fa ye kwan so e kosi post office almanya kwanta and also ba ko no akosi new road junction ma no so sa flyover no ba ko ansana akosi abusuakuru junction and also ba ko so all these things and then the other roads are a bit diverted traffic baako wo takwa we break down wa ombo ye baako dia tumu afa takwa kunu mu akosi soka gas part of it na kwapra and so baako wo ha and also a bit diverted traffic no free the main road we person ko achimetima Friday actually next week you see the road minister wa ha obeye saade na 75 million na yesi efa mehye ade na sem omo de be hya sisi a then ye me ho be 2-3 weeks na interchange na nkasa no enso omo be start abe work that is the and na am say emu ho na meti say ye ni original chairman po abe press conference fense chama won't me say abano hwe no meye na me bo me kase me sure say bia ye no me second no amfana dwen ni akiri de akiri akobi hu say that thing has already been done Dom kase no ba no dani onumonyafo oseiche mensa bonsu lawyer Same Jamfi national communication officer adema NDC amanyoko no na wo ye ne se ne wo mu hunu no enya de o mani je ho na o mani nye ho na eye bibi ene sei o ma hunu se nyame ya adomo a 27th of this month ya na Ghana fo nyina no se de ye ne hwe kumawu no ye ne nsusan akɔhwɛ Asene North
owura jachi kwesi adama no de nsama ba fie nti na eno mo na ndc fo kire se da bi o yisi na ye kona fast bi pa wo pese wo wiem edema MPP amanyoko no to ma frase ye niema bi a saa niema no nsunsuan so de nyina no ye ba ko pe ene sen sabaya NPP nipa a omde ne beba no obetimi adi nimu efri se yisi no ahyeda pa boapayo ene opese wo twe nkofo bi a omumfiri honom na wode ombe wuram sabaya omososo betimi ato aba ne bi na yisi no de krata ababonten krata no mu asam ene se obi pese wo gira e wo mpasua bi so na bi a wo mfiri ho na watena ho be se mfinsia num ene akire a embra wo ho ye ma no ho kwan se wotimi giram e wo saa mpasua no so na de bira bi a wo pa bia no wotimi ekopere ne ti ewum ebia mu nso yisi no se wo hwa oman constitution ye de ye adwuma no a article 94 no ekirekire mpa se obi a wo pese wo gira e wo mpasua bia so no nipa de se bia onya mfinsia no edunwotwe dunkoro nanim na adwene mu da ho wo kasa esiso wotime dwene sade nipa adwene na wo ye ne bibia sabi sade nipa eye no bibia ne ho emma ne ho kwan se wontime empre de bia ekoso e wo honum na opani ba ko a wogira mu e wo NPP amanyoko no adimu e wo honum eye wo wura Charles Opoku ana wo kyerese de ekoso ba nyina no enya de bia egwanwan wo ka kire NDC amanyoko no kyerese omusuro ono Charles no enu ye de dikan ebia mu nso omunim se ombewe omunipa na omde ne ba no omusuro no ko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  na yentese ro sika nsem Poku efri assembly fin of district capital honam papa free hona yawo me hona masa hona mako primary school wi mako JSS wi junior high asanso kura akọ secondary school e wo ho awi ansa na be bi tubata akọ kekus kura so akọ to homa me won Owura Charles Opoku na yetene nkan ase no of de ampaye a ebedwa ten na owura Eric Ejei wono so woye deputy NDC communication team member ana wo kyerese hwe asem omo ka no wo ho enya de se omo so samadwen na anase kyera na omo nu de omo ka bia o omo nye nkoda saa o na Ghana ha se no obi atwafufu afalta bewura omo no mo yente se ro sesa na nsem wan electoral commission craft no me mistreke o mai no wo se emra no ma electoral commission kwan se wo so di ni juma electoral commission na hihye ne mra ye ni ma se bi wo di juma ana me bo asa no nti no ye kwa about commission team ye kwani sia na o dia commercial be fi na ya hwe kwanya ye be fa so ya battle ni hihye in line with the constitution na oko asenota NPP for na nkasa ho no mo bonto no omo ye nipa mienu e na contested this time one child Opoku and Frederick something also even the other camp no kra no ade a na omo kra de ye campaign of form no say ya so Opoku na yi obi oto aba ho na den na party na ja na ma na contest na ono no de na ho say party for no na your favorite that's the leadership of the party so what matter ade a every within the constituency taking judicial notice that is a message in circulation within the constituency taking judicial notice that is a message in circulation even the camp of MPP for no crown their contention and let me tell you this electoral commission for no yapi no mobile interpretation of the 1992 constitution the actual politicians o my yeti kroma da ye kwa akoto ababia ye ni se obi a otimi gira atunahye de twani o se ni pano eye constituency ni ya ho no to apa who doesn't know so well, defense. I thought that I did the defend the baby. I don't try to defend it. I did the better care to say, send it in one electoral commission because my colleague MPP communicator, and no electoral commissioner. It's NDP no branch of electoral commission, no MPP branch. Only a political party, any electoral commission. And don't go back on a normal Kuma. We know who doesn't know. Yet Komo has politician. Every presidential election, parliamentary election. Yeah, in parliamentary election. A representation of constituency and so they are telling me today, sir, Obi on your constituent, or your constituent in electoral processes whereby you are registered voter in the same constituency, and then they justify say you are constituent, ultimately represent you. So go for electoral commission forms now, or modima PC for no more filial particular, should be national and that one, see, now easy for said ban, or mutinking in the comb.
So under the CI 127, they should go and read it well. Yan no more better of more. Anyway, you know, the 12 years there, and you did easy, and will be NDC, and will be MPP. They shouldn't try. No one will say, VC, we now will be here and Shahaya, and also be and Casanjo, they lie back. Openi Erica J, 1 year what ton ND Samanyo Kuno and Samagana Fonso at TB no Motobieno, or you'll be a with Tim Wakutini Yepa. And now then, and some church Musa do Musi Huniama, Emma some trophy. Aban ato to cater some school feeding program maso musika no mu every 1 CD at the call 1 CD 20 pesos. Now when a caterers ni chire mu say, "Wo mo di aban ho ya papa. 1 CD 20 pesos. E de ba do pote pa. E na sa sika yi ebetimi ato wo chire ma. No mo dwense so afa o hwe ma ne nkwala ho banbon so nsem. Ma me Larry Bazuwera abudu friends and chirefo yes say. And you how be a caterers yi komu bia obehwa yen sakraye no. No mo nim so obetum crowd they are 3 cities 50 pesos and other 4 cities. Now 1 city 20 pesos they want to me find yeshe. National Public Relations Officer at the School Feeding Association. Eya ma me adisa to Ankara or no and a near central for Ekasai. One city, I want to see a tax 30 pesos, not much 97 pesos. Even tax the price here from not who to find not as if out that certificate price. It's more only back from for 6 good years. And nothing done change. And then for a lot of people did another crowd or did any of this, I buy a pajama and shoe who's not of pure water shoes. You say, young, I say, mamma. But I buy per se, you want it, yala, and you then. You put up with it, and we do. Let's and then you say, but to an amobia. Me, the Nago feel you have demonstration. Now, I said, you must do muscle because petitions is too up Sanka, what I'm Pana to Amaya Moya, Anka, I just said, nay, 2 I can eat. I started for a young one. None of them only me a woman, like I see and and some of the chief coordinators now stop for one cat schools are warm and all coordinators no ama maybe any with intimidation say they do one me and they do something them and why I don't say yeah now say the grassroots now be there of any all ye it do now na you must say you perfect be behavior. No, yeah, what the deal can be a liar about the work I say, it's really high thing. They say, because of pressure. So the offer of the altar, then you will say, talking about. Not because you need to ask it. From now, in this at least, and a demonstration Wednesday, and so in their press conference. After the press conference, you won't be able to hear. Mame adisa to Ankara customer for the School Feeding Association. We a year and a mame mercy for so de kakra etoso. Yeah, I say if you school feeding the FSA the cost me no money again. Yeah, I can say if you go in man street. You see, you know, Pia, a man penny a day to marry. It's your person, be an auntie and penny 5 year old say you couldn't feel straight. Catch and say, dear Cosmono, send a bear or who said, school need unity, a piano me, but I say, wow, catch it. The ones they say, that such a actual petition at the echo. Now, so I was some they say, your petition a choco, I bet Pemon neck. Come on, Penny Gray, yet said that in the man. Before San and Ra, the minister, I so still. See one penny to you. I don't know why I said, say school need because a school fee. Say one penny at it. Say come the man. Once in 20 pesos, and it's in the 80 minutes. Let's say one penny a dear. Never about my book. Yaman about 4 Bawa Bedu and a bon semiano bois at the Basum Yen. Young Koya Demo Ewo and some from Vice Chancellor Ewo University of Cape Coast. Eye enwomasuamu obenfo Johnson Nyako Boampon ena no nensam twerofo edi enkomo na ne nyina no eye se adesuafo bi a wabeje ntete awi a na wo ya amamere ne amane na wagya won kwan se nyansa ne adwen ene nimdi a obeje ye no wonfa nkoi na omonsoso enkoya adwuma ana wo kire se eye na sika bi ewo honom a sa wo modemmo ene wadesua no ekwa anim na edrum pempenso bi a eye a wota enya sa sika no mu chefa yie pa na so betimi aka sika na eta ho se ekono nipa wo se nka modem mo no ekwa animu na nka onya sa chefa no bi no
ɛwɔ fam na no ɛna wɔde nsɛm bebree egu nsɛmtwerɛfoɔ no mu a na yɛn nso so yɛate yaso din na ne yɛtie bia bra na ɔkyerɛkyerɛ ne nsɛm mu. Funding that was instituted for brilliant but needy students has been underutilized by the students of the College of Education, Distance Education. Last year, applicants were less than the number of slots allocated. This facility has been set up to support students who have financial challenges in the pursuit of their education. The requirement is that a student who is applying must have CGPA of 2.5 and above. We wish to inform you that this service is available to all students in the college. We a vice chancellor ewo UCC suapo no mu enwoma suamu obenfo Johnson nyako boampon dwumadie no ase no most reverend Titus awotwe kwasi plat wono na ebesi opani bi anamu ewo dwumadie no ase ana wode to dwa na wo kire se ampa ono so obika. Indeed, we are proud that this education program of the University of Cape Coast remains the best in Ghana and among the best in the world. We have worked hard to achieve parity of standard with conventional classroom learning. This has consequently established parity of esteem among our graduates regardless of the mode of learning. I therefore wish to take this opportunity to recommend our distance education program to anyone who is contemplating enrolling on a distance program. Ya kamo say ya live ewo Facebook and YouTube no so ya dwuma wote yanka awia ewo bro epoye famu a eye Sompa 90.7 wo en sunwane nso so ene ne mpotamu nso so a eno nso so eye Sompa 98.9 na ye kwayanim ewo nsamfofrom. Yafa ye ninkyire ahafo no Southwest mansini nimu yama ne bofo Ebenezer wusu ansa ewo ahoma no so Ebenezer atime nka me mo hamu akwa aba o mejo so atade mejide se bibia bokode nyame adom yenya ne ntie se krono bi akoso ewo bia ye bi omutu afom agudie enam so ama kronfo ne ba kokra ya bone na mutu medase said the wedding kan ede asem no atudwa no sa pepepe enete obepiemu ewo boatin kruma ebe kun super ewa hafo no Southwest abato mpeso so enu ada anadwonum ho na pepepe ena sa krono ko so a sisi ameno kasa die akonfo mamoyefo amagido mu ye bakubako ensia a omudi AK47 ababe gina mining company bia ewo hase a womatini arobo mining company a se wo boy onim from to ho agudie bia nim se mining company no mu ye adwuma ni nyina awie a wo mu black na wo mu di kofie no eno na akromfo mamoyefo etimi di tuo ababegina sa nkofo so wo matimi age wo mama na nso ho a wo mu mobile phone so eka wo mu hu nyina no ya de se wo mutimi gi ni nyina nso ka ho a wo mu esika kakaka na nso ka ho nyina no so no wo mu je edeka ho ma wo mu eye sen ko mu de ko na no nam so ma security fo a no mu so wo mining company mu ho no wo mu no mu di exchange of bulletins se am no kasa no etuo timi kasa ya ma ebo kromfo ba ko nan a se am no kasa na akonfirm am epuyi etimi sane atuo egu sa security fo tuma security fo eto nwire ma wo mu nso tuo a na ekruku mu no akonfirm am epuyi asa akofa wo mu tuo na asa aka ho eno na nam so ma wo mu ankasa nua na etuo ka no wo mutimi ma no so de se wo mudi na free heart se wo mudi ko eti se se amno ka se de akwakwa ye de ama akotifo bo ase edo mu ho agima se se amno ka se na akotifo bo pempe a se nya asem keto wo ahafo no Southwest abato mpeso so me tire kunsu ne mfafre mu no e ade se wo mu bo pempe pa san se akonfirm amayefo a wo mu edi tuo kokoro no bo na wotwe mienu a edi animu die akonfirm amayefo dwumadie nkoa na asori wo epomu ase a se se amno ka se no aposifo etimi amu hum so omu ye de betimi aye se ne be ya amamoyefo yi omutimi edu ato omu so were ewo pomu ase Iben waya de kosoa ne di nsem na chi se de wa hya ase na yama ne bofo Ebenezer wusu ansa na okopie mu wo hafa no Southwest mensini ne mono ena de sansemoni na ebedom yen afei yenko himan a ye ka ho asem no ewo asante mantem hase ya mo amunim kumase ne santase ne mpotamu ye oba bi ho a ye frɛ no Madam Mok ya ebe santase ewo kumase ha ya ti ahodwesem bi efiri ho ban ye nua be ma bi a owo junior high school
ya ne mfie no be semfinsia no edu mienu ekọ ne du miensa so no ya kyerɛ sɛ ade hyɛ no da sɔre ya wohu ade bi wo hu adwiri wo yie pa ade kyen ya akoda na ahange ne ho wɔ soro na ɛde asɛm nie da bi na akoda wo ekura de wonya asa adwene wɔ hen ade ne maame ne papa mo wɔ yi ebi sɛ mo kɔ ayie ebi sɛ mo afa hene sɛ ensɛm no akɔkɔ yɛ bebree na nsɛm twerɛfo wɔ hɔ no deɛ ɛbra nsɛm twerɛfo kɔduru hɔ no yɛ busa busuafo no bi sɛ na ɔmo wɔ hen nipa wɔ fie ha wɔ hen ne ade no te waso din no akyide ni nkɔmɔ bi sesi a Yeah, did you want to say yeah, but fish or maybe yeah, no, we be na hono we sum na no na there. Mim kwa ma hu dia no opate. Ono de bi o ta fro, no asi fro no afro nti de bi o no fro ya no ogojina ha se. Ofro na na musumi kata ya tank ni ti. To o kata so na musum na mi kata so be bi so. Am o sum na no se. Sum se na no o he nti na mi hu si bi o opate. Na ana o se wuram to wuram. Na me sa na ya go na ka se ya ga. Ada ke na pie fi so an. Enti ana ma ta se no go to ba so ba da o. Ko ra da o an nti. Omo ko ana o wu. Omo sa o se ade. Apa ni ga ga. Na mo fa se. Omo fa se. Odi ka fa se no se. Wa se no na. O fle o ka se. Ko ga se no se no. So se di mi ka ko hwe na e ko. No wan tietiem. Wan tietiem. Or the blocks any ayi. Or the blocks is you no. Have at all. Or the pilot the block at me pa say I didn't stand a corner or say or yeah no I twene wan tietiem. Abusafo ya modi achi ene awia yi e wo Facebook live no so no sa wo hwa sade ya niema esi ete a nokura ni e ha dwen na akoye aprosifo asem de enhye da enka no bebre na epese ye din komo kakra e fa ho na ye gya asem no ankasa ma aprosifo nti awia yi yane owura Solomon Kofi na edi nkomo wo yo bia wo hwa ni musane manfo ento abama no me ya assembly member fama dehye ya e wo Heman Empatia electoral area oro na ye kɔ ne nkyɛn ya hwɛ sɛ bia benya nkyerɛkyerɛmu kakra papa awurade asom de enka wo enka wo so papa na apom te sɛn na mi adom masa ya ma yɛnyina ho so hyɛ de ne ya akɔnso minua na mo te ne sɛn mo fa ne sɛn mo nyankra ne sɛn na de na maboaboa no kakra ebetima kyɛ bie me da se me din di Solomon Kofi Ampiao me incoming assembly man for Heman Empatia na Heman no ye wodi new site ho no baby di book ho area no na ebo ayimri 4 around 4:30 ho ade yehu yati de bi wo efie bi ana bibisa na yati on tukwa bi na esi wona me say daddy entokwa enche saa enti be suma bi mu wo mkɔ ho eben me na wo mkɔ hwɛ wo mbema bobo amane na wo say akwala bi ewu ho na me say daddy me amekɔ ho na me kɔ ho be kokoduru ho na mpa akwala na de papo asen edan ne ye completed ya sorry bed na wo si na uncompleted na odi ahama support and sensor na odi akyekere ne kon ma wasan ne ho wabɔ nya support all right na odi asan ne ho dia ho enti wo hwɛ bi videos na me ko twae na be bi sa so nya support wo mo say support ayira wo fie ho be ye say 3 days ago na support ayira ewo ho wo mu hu afi wo mu hu ya akwala di asan na ho na sɛm no na yiri sɛ nkwala no
bi wo fie hɔ kakra ɛna ne maame na ne papa nom ne nananom ɔnte wɔn kyɛn no wɔn kɔ eyi wɔ central region nti ne wɔn mmae na wɔkɔ no nka wɔn de ne kɔ no wɔn sɛ ɛnɛ Monday no form 1 for bɛtwerɛ exam nti ebia no wɔn amedu ntɛm na exam no esi n'akyi nti wɔn afa na nkɔ bi ɛna ɔne nkwaraa no wɔ hɔ na nkwaraa no bi kɔtee nam wɔ nsuom na wɔn bɛyɛ wɔn bɛnu ayɛ nti wɔn baayɛ no na ɔno nyinaa na ɛtena ho wee ɛnam no na wɔadidi dada ɔno wɔn bɛwee nam no wɔn wie no na nkwaraa no wɔn ho ayɛ fi na wɔn so wɔn deɛ wɔn dware wɔ dware wɔ ɛhɔ wɔ baako a mi interview no ɔno dware wie no ɔbɛgyina varanda no mu no na ohun sɛ akwaraa no aforo soro hɔ na ɔno no wɔn sɛ ayɛ saa aborɔsan no so na ɔforo hɔ ebi wɔ hɔ a ɔkɔyi wɔn nsuo kɔba bi wɔ hɔ ɔde kata ade no so na waforo soro hɔ nti ɔforo soro hɔ no a anyɛ ne different thing sɛ ɔwɔ hɔ na ɔgyina varanda no mu a na ohun sɛ wɔbɛbutu mpoma mu ɛwɔ hɔ ebi ayɛ sɛ mpoma bi wɔbɛbutu hɔ na ɔhwɛ no wɔayɛ dinn na ɔhwɛ no wɔayɛ dinn hwɛ no eti ɔno nso yɛ sɛ ɔbɛkɔ ne nkyɛn wɔ soro hɔ osii fam no na ebinom ka kyerɛ no sɛ wo nua no na wasan ne ho ma ɔsan soro hɔ no wɔn mu twɛm na wɔn kɛ sɛ wasan ne ho ma ogyina soro hɔ nti ɔyɛ sɛ ɔkɔ hɔ no na nea ɔwɔ mpoma no mu no ɔtwi kɔɔ inside na wɔn foro soro kɔhwɛ na ayampa wɔwu sɛn hɔ bi ni sɛ ghost na ɔbɛgyina mpoma no mu na ɔhwɛ wɔn the ghost na ɔhwɛ wɔn because that short moment no ɔfiri varanda no mu na waforo soro hɔ steps na akɔ soro hɔ no nipa na ewu dada ma sɛn hɔ this is the issue surrounding the mystery surrounding the whole issue yɛn na investigation kakra continue enyimiri mɛsan afiansa mate sɛ ne nananom a wɔn kɔ eyie na ne parent wɔn aba nti mɛkɔ hɔ edwumiri na mɛ no wɔn akɔdi nkɔmɔ na nea ebisi no masa aka akyerɛ wo enyimiri no ɛnura anadwo no yɛfrɛ police for because like I said earlier authorities like police ne chiefs ne ade now say yɛka kyerɛ wɔn ti mefrɛ police ɛma wɔn abɛyɛ wɔn nneɛma ɛwɔ hɔ twitwae wɔn bɛfa abɔdi ne de kɔɛ wɔde to wɔn ambulance mu nea wɔn pick up ne ade a wɔn de bae wɔn de kɔɛ nti sɛ wɔn de kɔhyɛ fridge. Honorable akwala no mental issue ana. Akwala no wɔ form 1. Me say or mental issues ana. On said then enya sa for instance information bi asa or mental issue. But no wɔn kan sɛ ɛyɛ na ebinom sɛ ɔno no ɔdadi wɔ nkwalaa mu na mmom ne bufu de a ɛnya agorɔ. But I don't know nti bibisa wɔn sɛ ɛkɔm na ɛde no anaasɛ ɔne obi mpa ako anaa biribi wɔn sɛ biribi ɛnyɛ yi nti ɛno sɛ parent nankasa a wɔn aba no enyimire yi mɛkɔ wɔn nkyɛn n'afɛ yi bi na wɔn kɔdi anadwo kɔ sɛ ɛno anadwo no wɔn tee a wɔn ba no wɔn so wɔn kaa tae bɛpae wɔ kwan mu nti wɔn antumi ama wɔn sɛ ɛnna de wɔn tumi bɛduru na ewie firi nti mepɛ sɛ anadwo kakra na mɛkɔ hɔ a na mɛtumi ne wɔn abɔ nkɔmɔ kakra. Maame na te kwana no na wosu no ho. Asɛm na wɔn abo sɛ sapo no sisɛ akɔda ne mene no yɛ ɛwɔ fie ha nyinaa no yɛdi ho nkɔmɔ asɛ yɛ adwene mu bebree kakra firi sɛ sabi akwanfo hyɛ deɛ yɛadwuma a yɛyɛ nti ɛtaa hunu bebree wei no adeɛ no mmia ne mene ɛte sɛ deɛ yɛhwɛ movie bi a mo sɛ obi atrai sɛ wɔde adeɛ hyɛ ne mene akɔhyɛ akɔmfo no ɛna ɛpɔ no wɔ so nti ɛkyerɛ yɛ adwene kakra wɔ nneɛma bi mu minimu kɔ hɔ saa na mo so hu no. It's ridiculous kakra kyerɛ sɛ yehu sɛ yɛkɔhwɛ yɛ ne polisifoɔ no yɛgyina hɔ ɛhwɛ ɔde headpan mmienu wɔn de headpan mmienu bi pan bi na esi wɔ no wɔn de blog ato so ɛna ɔno no san sɛ ɛno na okɔgyina so no ɔsan na ɔkora ɛm sɛ nka mpepere no ɛbɛhyɛpte kakra na wahange wei nso no yehu no na ɛno no gyina nkyɛn
I don't know one chain ɛna or the nine so sisi hɔ either say we would have done a friend say support action abefebu na the 960 febu then so say no hang through ɛhɔ no ne yɛ ntumi hu mystery surrounding there yehu ɛhɔ no kakra ne yehu ɛhɔ no ye and ya e wo fie ha nyina no bia ahụ ya nka no bebere na bo de ye nyama prosifo no wadawro for ni di akira nwumre ye besan ba ho biem why every say ene ma kire yadwen kakra nwumre mo ba frɛ me mekɔ hɔ mo ya das ya das pa ya min shraw pa Honorable Solomon Kofi ampiao mo piao Honorable Solomon Kofi ampiao na ye te ne nkan ye wiase ye bae abusafo amudi achi wo Facebook live no so wo de se bia ye ne ye ha ye ne aka asem a akoda no ne sen ho no na wo hwe ba bi a epo no so wo na akoda a yese wa hye ne ho akomfo akoda no so nan sisi fom te say obi a wo gina ho pe no entiase no aye bibi well yenyama prosifo wote ye nka na wo so behwe bi na ye tu nkrataw ne aba ye ba nsem pi aka kira de beso so Sesia Ghana had open internet papa smooth fast bemo waye dia we bia with speed dia Cloud Ghana internet and phone ne baby a wo share say a new site and a rural area Cloud Ghana chow internet ni tuma said demo any entertain ko na ne speed ne so de wo ne so da say jumem efie ana baby a wo here internet bia de and no ane Cloud Ghana internet sa santa memu hanko na wo dia wuni how kra Cloud Ghana na Ghana ha or providing internet connectivity and twitching muntwitwensi a dem say smooth dia wodi ebia a content term so dem out say Wi-Fi and now hotspot deployment CCTV camera installation IPVT installation net surveillance digital security locks and web hosting there Cloud Ghana internet service and kwana endi uhamo and fa ho ne baby a wo Cloud Ghana e twa utuma say wo dem weni speed ne there esu ni seso esu bimba Ghana hada simple Winya how bia you provided 24-hour support demau ye mrantie no wo frɛ ya ne edru ho dadaada or how bia sane atie bia ya son no de amount watumi akoso the internet na digumedie bia wudi bia ope ya cha kwan ya top high opposite Love FM ye ne kwama rural bank na wo dan baakum frɛ Mr Internet was 0202 699 110 ana 0244 601933 ubetumi so send a mail was support@cloudghana.com Cloud Ghana Internet. The future can't wait. Yara was say I'm a wakaba. You may come for the amount say Bomotin ma unsanka aperitivo 5G and a mizu. Aperitivo 5G and a mizu. San on yemi and say we be a aquatenem kwa. A 2 ani would my dear biase. Sies any periodic see you up with the quaso. But be a will be an unya juma, Fernamba and Yembe will be. Fernamba is here. Mom told Breton so when you be Pamfra, a quahoni idea, but be on a piano, drinky, you better 0246 270 221 0246 270 221. What can say more buana? Atoa fa ho africhi. Wo de ane ye den be ma omodin mo wo fom. Yare be na ha wo. Me nua ba ne ma nkoyie. Enam yare ne wakote ana. Typhoid na ha wo ho. Cancer wo de ne ye cancer. Ana wo de ne ye hene. Wa harawa ne wo brebo no ade ne niam nkoyie wo nipaduanum. Ama wo home ye kura nsisi so. Sisi yade ne de na ha wo. Eye Sowas Herbal Clinic na me kan for dem wo se. Wo Hwim School Jansi hono a. Ana fe so bar kese wo ho. Wonya dru Dr. Sowas ho a wo ha to nyina atwa. Obi a ne kasa mu abu bukura ayam sankate more kura no. Wonya hoden sa atoa wo na ekọ na dwuma so no. Enti obi a kwakọ ho ba bia no eya dansede de ma Sowas Herbal Clinic sampa. Omo de nnua hini hahama ne nubra na e kire wo nan no de asrasra so. Mo se kuram wona wo kuro no. Adenti na wo ma me ni nkomo. Ye ba gigye so ahoa wo se ya. 0243 282 629 0243 282 629 na ye monkomo internet no de beboa wo no eye cloud internet top high higher woni ye nuanom Love FM ene di ehwane mu sanso so na installations ahodo apase ye ma obia no ye ne kadwua e de ma wo brane ani nkomo wate na bie wadwumanum through internet wona wo ko wani mu no top high higher ye ne nuanom Love FM ene di ehwane mu 0244 601 933 0244
601 933 Sofalai alignment honomwa ya yene multi home and the din hwani mu ya the future life zero aba future life oat future life protein future life smart fiber and mortabella sanu so say enure ya de ba dwa so no eye kama pa na ye the 23 vitamins and minerals 19 amino acid and the akeka ho ye nipadua ni mu adwuma yie pa unua sra woni obi a woyare na ohaw ne amane bi ese no so yare mu a ya Bolivia Enterprise abra na beti bi komano na wa no ubedi hu adanse 0246 010 150 0246 010 150 na Abe Herbal Clinic e wota no so apatrapa new site ho eho na yare bia no ye de ko na ye hu adwuma hernia na ha wo ulcer na fibroid be ma no mesrawo wo odin no e wo fom e na wajapade no so no esasua watena ho sa ma yaje wasase ni nyina e wo mema yomu prostate cancer na so den kwamo no so wo fom enam yare bi no akwete akoma no na tokuro bi aba ho a e ja Abe Herbal Clinic hunhum fam ene honam fam sickle cell kura de ye tenete e wo honum tano so patrapa new site ho a brebia doctor wo ho 0243 34 5392 0243 34 5392 na wonim se o prostate no o diabetes no liver ne kidney issues nyina no any infertility ne ugu nsuo na wote ya wo mu na bema ya possible awie na ball no po no obi anamu na wontimi mo nsemu maka wo mpani ka sa obeti ase yare bi wo ho aye kronkro ne be guadi mu asesa da bia ye adwuma prostate say test no ye ba ya ma wo kama tabita nipa na wo awie tabita sa mo mfa ne mbra ye de nubra hahama nua hini ba ya adwuma afidie no so ho no mu a ye de be trenetre wo nipa dua no ye fe no massage no baabi so ye betwa de ha wo nipa dua no ho ne ye yidi akira we ne ye twa nyina no wani tuade a ye de ama wo no ye somo ade sesom nam nubra hahama ani nua hini na tia hinka anintas anikasam ne hintasam wo mu ai Madina Firestone Foot Bridge no hwa first foot bridge no after so watra atomic runabout no ho no pe Madina Firestone Foot Bridge no after first foot bridge no watra atomic runabout no ho no pe Kumasi Sofola alignment ena takwa de eni sunwane nse ye ho tabita nipa na wuawie momfa no mbra 0260 19 62 19 0260 19 6219 na bibia aye kama na tenitawe brana so na na enan so akoye sof mame baby na chese ye wish no happy birthday and news no nyina no sof mame premier ni ye dedicate adazoa ha santima gina tumu amane din foforo ba pa amesa kamera no to no so a nka otimu say ampa ye papa wa ya de enu abai wasonu mu watretre no nani na edene nani dia edene papa nanso so ebola ebi gu akire ebi gu animu ebi gu mfimfini ebi gu atifi ebi gu atoye ebi gu anafo ebi gu apuoye ena ebi so gu atoye famu nipa na ogira ho no wo ye fie mu a akire abuoi animu abuoi esoro abuoi bankuma abuoi na hwe oba ties pa ne ties na ties pa